Live telecast on Lord TV. Yakoso Manshia Palace, 2-4 Manshia. Asante Nana, 2-4 Tikokoso. Was able to have a view. Yakoso na him, she and Yana Yamami. Kasia na ya wude ade ma ya nana sante ma ya mami ya de nyina sante ma ade tu fo ma shia aya butu manya ya sha se mboni Tiamre yanyane ntiese ya nana ya de nyina opem so tufu se tutu abebiu asante maura ura banam kwamu a oba adwabo yase na obetena ase enti ye betwa pini bebia na oba no sekra bra ne bra bra ngoma so opem so
ɔhyɛ dwumadie no ase mpo no ɔhwɛ nipa aba apɛ so hɔ anya agorɔ eti na ɛkyerɛ deɛ dwumadie no bɛkɔ akɔ wie nti anɔpa yi no a yɛhyɛ aseɛ koraa no ahoboa no a yɛde twɛn yɛwura no nipa aba apɛ so ha no anya agorɔ koraa nti yɛtwɛn yɛwura asantema wura tumfoɔ ɔsɛe tutu abɛbie bɛrima ba bɛrima no kurowura asantema yɛwura yɛtwɛn no ya ne nteɛ sɛ nananam kwan mu a wɔba na kyerɛ bi a yɛwura bɛba bɛduru ha yɛn nyinaa wɔatwɛ yɛm a yɛtwɛn kurowura
Thank you.